said the engineer in so something a chia and a chia. Na near many other command. What the Asante mine a share or hinibi and sa that what the Kumasi mine so as of nibi so much actually correct of the Kwaba. Into Bayano na official mine hini and na or share or the Asante mine a jam no a better say or something hine a 2 naya and now Utia and Netia. Anka amamene amanye kwaso na santememu no kamampon hene na edu na so mampon hene swaye no na ona ase mo nyamfatumi hye ne nsa ne senti ma ope asanteman eda office man hene na odi kumase eso eja bantama ehi na ebra obedruye na wo chia ewiye na odi amanye mu no na na office man hene ne bantama hene etambo mu edi echire ebo no bra wo tia na aki na wa ma ne bomu na wo kire se edrumedi mpo ema ka eye adwuma free kumasi na sei ekọ bono ene ye amanta hodo no bono isi de keka ho no ekodu bedu prama mrantie ti modifo anase edi enyam branching bi abra wa nkata na eye asante afade ene na hofasuo ewo ho na enam soka ede basabasa ye ba nenso no otna ase eti onan esi so ahwe eba asudwe ebae na emu ana otamhiniti emanyini nyina awie ye no otu nananom ahemfo no efo hye omunkrane esa ekachi omu biem se omma omhomene so na sante man sunsumu a wode etin aye obo bama tubo akodua edi obo na ya santo a edi ebo nanom a edu de na edi ni wogina ye ekoye o asante man sunsum emu na sabe kame se bi nananom aninkyire ne titia atwa sante man ho hia ne di ba bi wo mo a na sabi ho no ya adoso adi bibia twen ono ansa na so no ohunu se oho no mo wo botae dinti anya no nko a okoso kire mu se nananom so a ye wo mo be try ne de nkonya eno ho agudie ahye won sa ebeturu se bikra oni ho ana obefiri so na yeba bebun konta no na pi eni ho no mo eno so no wo de kokobon sema koma na no se wo de akonya ana sante man bi ahye won sa na dubla yebebu enkonta afa said wahenie enu dwumadi abedi ye ho na niema e de hye won sa no so wa ye le basa said ye so said ye front eni ahweko obetwa mo wo no ade hye ni bi afini sante want to be ammo eniema pa e ho bai eno akire no okoso etwure na namfo eka asanteman standing committee no so eho asem se dwumadi so mugina ahwesa hye ene amamre ne amanye mapa e be fa no tumapa esra no won koso no won hye oho de no so wasa atade o ma hye obo se anya hye nchidwo akire no ete se obo eba na otumi eye sa hye nti ye na asanteman standing committee no ya ombehwe amamre ne amanye de na kwa mu enese bisabi akotide kura na obi ye wasanteman mu ya enya sentesem ni nyina wata ho asem na emu achi no ye nana jansa man hine afei mampon hine na rabra man hine omunyina ba bedase e ma wosere se achame hwe nanka fada mu a wonkobu woniema e ma won ma wasante hine e de nsa e hyase ama se de nanom obu woniema ma won wi a ekyese otumi na sase a otumi edi dwuma ewo baabi obia ehwe won sase ene onkro no manfo so ma osante hine na obawie no na oto nsa de frɛ onwa na chiame foro ba ko achame be dunum ni akire no ebu ba ko ene na kofi entia oye otumfo achiame ase do osante hine tenafia wo mo ene sabi osante hine eyire no mo gina ho ekasa de na no asem atwida na ebra ofre no ana wote se sabi wade ntam kachie bi atena so ache ama mu ade se obeye ne beto osante hine ni mo no emaye enye no nko a na kwa ebra ho do pi ho ma na osade abo na kutinche wo yotinfo chiame wo ka achiame mpanimfo a ewo achiame no mu a obemto so ba mi nsa tese ni gibe no wosoro papa na enam so ema okojane to abekwa amanhene no dwane to ano no a obekan mu na nkofo pi nipa be du ebegina ho pa ja omunsa ba ne sa no a na tese
owo bibi ada so etia ntibra ohide ma kwan ya cha me ma kwa se wonka wonsem no emu be numpe ene kasa e o ma kasa nyan kasa kwadi a omode bebo no binom na ya se hene otumfo bempon kire se sabi na kofinti ne kro a yen kwari ya se ase o so ma kampine no wono akwa kochi di pro ho no mo edu ba bi na se na kofinti enu ti gina won fa se tu kra na se ka obetwe wo so otim nipa to wi dem no osa wonom na protifo na ehwe agi wonom eno akide no sede obekasa ene obeme man men so ne keka ho no ebinom ekboko adun pina wo mleti bintimi cheche ni nyina na ansam na nko ye kra na be kwai man hini a na nko ye ato ani no sore ye ekotena ba bia na ofie cheche ba bia na nsam no kono ebgini na basa no entam kakasia na wakade agu no so no osante ni ma akwa se entam ne yakan hu so yo od babo so ana anfa mo so na afei wo pacho eni obutu fom ewro chese ni na simpabo nyina na eno ena dru se onfamo so no ti anfa so dru se osante hine kase se infamo so bia na chese asem no ebo afei na o se ani e bebo so ena atiami katakati chese dabi enyama mnyama ne sane wan kasa ensemi akagu so chese so kwa nya dia che entin ten bongo na simpabo ho no mo a ena obo na simpabo na enie ahemkwa etugu ne so ena enie ho no de mika kopo ne ka na enye agro fe dia ngobra ewo menhia na se mi no ka sai die anadwo na wagina so akotwa gan aye kusuma mane se die na kofinti ananka oya etumfo chiame mu ba ko se die okọ menhia no hye ne chachaw nanso no sabi wo de ensansa na se osan ekọ ne kira wotu no ade so. All right. My no as a question me gidi say na otwi de wo manhia pa because manhia no na otwi utumfo na otwi emuni ewi fiada na basobo kese no ankasa be kosunti me gidi so be koso awo hwa bibia kire ya adwen besan aba ne no aba be bo hu nkomu bi kwa me dance pa de wo bo swedie wadaroma tima ba ko pemu no dwumadie pi wo ho